okayfm 101.7. And the motivational message I made in my war ewo adia chebie dwumedie so no me fa afi John chapter 11 story bi wo ho asan story no adesua bebre wo mu ebetimi dia boye bra efi said da bia me kasa ye wo wiase a ahwe ase onyankopɔ a wo bo ni wiase nye se na na ope no boni ebewura mu boni wura mu apɛ na wiase ahwe ase eti said David kan e was Psalm 51 no say boni mu na me na nyinsen me boni mu nso e na wo me eti obi a ye wo Bible say all have sinned and are fallen short of the glory of God ye nyina ye adebonyefo ensunsun ye demu ane say Yesu Kristo ba na sa wo fa ne say wo kra na waje nkwa na afei no wanya the new nature 2 Corinthians chapter 5 verse 17 kan say obi wo Yesu mu ana aye abode foforo ne madada nyina atwam nanso enema nyina aye foforo nanso nema aye foforo no nkere say bibia ye pepepe was work on your own salvation with fear and trembling. Na say adwuma bi wo ho a wo baye. Eti to de bia wo bra na ye bon akwansidie efi se wiase na hwe ase enti no wo fa eniema eni abenedie bebre mu. Na to de bi obitimi kasa Akosua afi kura de mabre I'm tired. Ma hwenyame ani mu a ne me panyame enye mame. Ena obi su kasa ma warre anigye bi anim. Obi si madwuma me hu ne ekoso wobi si adwuma mabie adwuma ne sikasama ayebasa wobi wo se me ma aso den ma bompa ya de nkoda itia enetie obi nso wo ho a wo se me relationship chese mabia medru bia eye disappointment nko anka me paware na nso oba bie disappoint me be mabie disappoint me enti ya na to de bia nipa na wo konyame na ase na se wo sre nyame ho adom na ne wo pa ne wo nya pe na abamubuo aba na story bi ewo John chapter 11 said mdi kan no na ye de be hye hu nkran was it now a man named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. Na mame mo ne tofa mawo Lazarus na wo ye obi a wo ye Yesu adamfo ana Yesu do ne pa sanso na Mary ene Martha wo mo wo ye omu nua ma yes wo mo nua ma ne wo mo no na Yesu nso edo wo mo na Yesu ne nasuafo no wo ho na ye beyi na so say Lazarus is sick. Lazarus oyare Yesu te what you but wanko ote say ye be ka kire ne say Lazarus eyare enso so wanko na wo kan sem bia na de pa wo se die nti a wanko ne say na odo Mary na odo Martha ena na wo sanso edo Lazarus na wo pese wo ye bibia eso nipa nyina bedia danse se eyampa ofi nyame ho ne baaye enti wonsu ebia na wotie mi sa abrei bibia wo pe wabompa ya Yesu wate o wompa ebo no wate nanso anu ye no emai adentia efri se sene wo kan se wodo Martha na wodo Mary na wodo Lazarus nti ena wanko no wonsu so wodo wonti na wo twenchen ifi se de wo pese wo ye no ebeye nipa sum chen de nyame so wo pese wo ye no de animonyam hye bi ebebre no. If says a washer story no Martha and Mary na wo mo pe healing Yesu Kristo de na wo pe resurrection so what yes here Martha and Mary de no wo mo pe ne senka Yesu Kristo mra na o mesa Lazarus yare Yesu so nya ho na me pe wo ade na wani gi ho na ye trivia ye nketenketen mani swade hu na me wo ma wo ne ye niam akese me pese me hye me hu ne monyam o se me fa sa case so me fa Lazarus ade yi so na me de hye me hu ne monyam enu nti na wo delay ye o delay more than 2 days achi ansa na woko na wokodu ho hu se Martha ene Mary no wo musu no no kora na na wura ho eti Jesus wept no John chapter 11 ho ene hu ye na me de ye me dene se wo se na wo pese wo this situation no ehye ne hu ne monyam eto na bia ade na wo pe no emfa ne monyam hye emra nyame de wo pese wo ye no wo pese wo ye bibia nipa be hu se saa de we die nyame evi se ebre wo duru ho na wo san wo duru e ka chen so Lazarus wo more than 4 days ni wo yi nka and was me pese me chem say mini resurrection no Mary ne Martha na wo mu gi Yesu di say wono ne Messiah no but na wo mu nim so obetimi anya na wo mu nua Lazarus na wo mu nya sa experience no sa dimension no na Yesu Kristo pese odu mu duru ba bia wo mu gidia ewo ne mu no ebegina wo mu gidia ewo ne mu no emu bedo wo mu gidia no ebekoyi enti ebra wo nya ne ye no wo mu gitum sa ampa wo ne resurrection no ampa ama krom wo nyina wo mu nyina te ka se asem wo de na fe de Pharisee na wo mokra epanu wakunu fe se na ebi ensida enti wo de enti ade no wache no onyame dowuntia if said wo pese wo ye no wo pese wo ye bibia de no onyam hye ebebre no ade na ye woni suade hu no ade na wo pre no ade na wo pe ne ntentem no ya ade bia ye nketenkete bi o mi pedi se na nka ejama ye comfortable no wo pe glory
opanimunyam wopese wo ye bibia ebeba nipa nyina atia kasa mpa onyame etiase na onyame tumi ade nyina ye etime mo abo mu so we read Galatians chapter 6 verse 9 hokwa wo sesa wo ye papa na so wabamu amu a wo betwa so aba ebrepa mu ebrepa bi eba if you said ye na Mary any Martha na ebre papa bi ba na so na wo mu de no wo mu nim se wo mu frɛ Yesu ne Yesu ama enko wo mu do Yesu nso edo wo mu na so na wo mu nim se na Yesu wo plan na wo hyehyɛ papa bi eno ntina se we read Jeremiah chapter 29 verse 11 or say minim adwene ko amadwene fa ho enya bone de se mema wo dachi ene awieye pa onyame adwene na wo fa ho no ɛso etre bia yeye de na ye pɛ no ene nyame de no nkɔ nakra na ene ne bo abira na eso de nyankopɔn pɛ se wo ye no eye niema kɛse kɛse a ebema nipa nyina hu se wo ye nyame evi se wodru o ka kire Martha say ene Mary say mo be hu se me ene resurrection no ebi amateme ho asem na afa na mo ba be experience me wo be experience wo nyame at a higher level na won ka se God is faithful keke wonnim de wo hunu evi se ebre bi ebra woda form no wo be so wo mu Emma resurrection be a by wo kenya wo pejao sa ene wo babe ntede me hye wo nkran say ade bia wo hye animu a ache te se de na Mary ne Martha na wo mo hye animu a na ache na bambua bo mo gidi se wo mo nua na Lazarus wo wo nsode biem no na onyame eni sode hu no ne botaye no na ya kese ne ene monyam hye beba na wo nso sa nso na di ene monyam hye kese bi ebe ma twedi ampo Nyankopɔn wei ene ade hye ye ho nkran ewo ade achie bia edwumadi so OKFM 101.7.